ne kyerɛ sɛ ɛtene ba abɔntene. At the end of the day no, baabi a Onyame hyehyɛɛ sɛ anka nsuo bɛgyina a anka bɛnonom ama nsuo no akɔhyɛ fam na akɔ water tables a ɛwɔ fam no nyinaa no, na saa nneɛma no nyinaa afi hɔ, na afei mmɔntene so na nsuo no bɛpɛ sɛ ɛbɛfa. Afei nso, nokwasɛm no paa sɛ, ɛnam sɛ ɛnnɛ adansie yɛsi no biara biara a yɛn take into consideration baabi a na ɔbɔ adeɛ gyaa hɔ sɛ nsuo mpa no, ɛno nso abɛka ho. Nti afutuo a mɛtumi ade ama temanfoɔ sɛ, yɛsɛ bi a wasi wo fie adi ama baabi a wofie wɔ no ɛwɔ baabi a nsuo wɔ. Nea mo a mote hɔ no deɛ, ɛsɛ moyɛ no sɛ moka mo ho bom na sɛ mode ahoɔden bɛsɔ aban asene a, anaasɛ mo nsuoti biribi a na aban nso asɔ mo asene na aboa ma atoyɛnkyɛm antumi ansɛe amanfoɔ agyapade a wɔde mmeresanten ahwehwɛ no ansɛe no. Nti mɛkyerɛ sɛ baabi a yɛde tu a ɛbɛyɛ yie ama nsuo anya baabi afa no nso no, District Assembly no ne wɔn a wɔka bi a ɛbɛ mu no, wɔn bɛhwɛ na wɔn atu saa anamɔ no ama sɛ ɛbɛyɛ atoyɛnkyɛm ɛma. But me bɛsoma yɛn specifically a, meyɛ aware sɛ Melcom side hɔ road no ɛkɔ saa akɔsi Suni Amanfo no, mmerɛ bi wɔn mark mark kiosk na ɛwɔ wɔ nifa no so hɔ nyinaa ɛkɔsi sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ɛɛ ɛɛ storm drain na sɛ ɛbɛyɛ yɛ a bɛtumi afa nsuo dodoɔ no, volume of water no bɛyɛ kɛse na atumi akɔfa court hɔ bridge no na aboa. Ɛnam saa so nti na court hɔ bridge no, yɛhunu sɛ ɔmo yɛ some modification bi kakra wɔ ho, na saa deɛ no ɛnɛ mihu Sompa FM. sɛ saa dwumadie no ɛrekɔ so bio. Ɛno na mente aseɛ, ɛsiane sɛ na yɛn nuabaa Amakumi Amakumi Richardson wɔ so no, na saa adeɛ no yɛ adeɛ bi a na ɛda n'akoma so a ɔrehwehwɛ sɛ ɔbɛyɛ saa storm drain no na atumi aboa ma nsuo a ɛyi tumi amanfo ne ne enclave no ebɛtumi ama ɛso ate. Ya, na ɛno saa baabi a wɔka no, asae sɛ ɛyɛ Amakumi Richardson ɔnabɔ na ɔyɛ ho adwuma no, awo nso ba bɛtoa so a mehu sɛ na ɛyɛ yɛne hydrofoɔ bɔ nkɔmmɔ na hydrofoɔ bɛsi na hydrofoɔ ka sɛ ɛyɛ contractor ba site, I think 2 years ago, bɛsi nɛ contractor ne nsii site ba. Nhwehwɛmu no a ɛndoro a na yɛne Owura Bartholomew ɛka ɔno susu sɛ nkɔɔfoɔ a wɔwɔ kwan hɔ yɛ sɛ ɔmutuma ɛyɛ project no ɛba so no, ɛna ama project no nso ɛfa baabi delay. Nkurɔfoɔ a ɛwɔ hɔ no deɛ, meyi no sɛ they are the problem. Ada na wonni sɛ yɛ problem? Yɛn na yɛwɔ yɛn na yɛwɔ problem. Hwan mo? Assembly no wɔ problem about enforcement. Ɛsan sɛ mekae sɛ there was a time a ɔmo a ɔmo kiosk wɔ hɔ no, ɔmo tu delegation bɛkyi mi so sɛ mi nkɔhunu ama Kumi Richardson sɛ na ɛbɛyɛ a ɔmo bɛma ɔmo atena hɔ kakra. Na sese ɔmo kiosk no, ɔmo abɔ ka wɔ ho, ɔmo nya baabi a ɔmo mpa nkɔ. But I told them sɛ I cannot go. Yɛn ti a mi nkɔ no ne sɛ nti yɛnya no wɔn kɔpem sɛ nipa bɛwu ansa na yɛde kɔɔ sɛ tum ana. Menim sɛ deɛ ɔmo ka no ɛka so mu deɛ sɛ ɔmo nya deɛ ɔmo bɛdie, ɔmo adwuma bɛsɛ ne n'asefo, but it is about future accident a ɛbɛsi. Nti si yɛhwehwɛ nipa no mu, ɔmo ba bɛtena hɔ no, menyi nyi sɛ yɛ maa mo sɛ ɔmo tena hɔ sɛ permanent, ɛyɛ temporary. So when it comes to disaster, strict enforcement na ɛsɛ ɛyɛ adwuma. Nti wɔn ntena hɔ akɔpem sɛ nipa bɛwu ansa. Ne deɛ me ne wɔn nyɛ adwene. There should be strict enforcement sɛ wɔn bɛtu ne sɛ ampa yɛde ama contract a sɛ dwumadie no bɛtumi akɔ so. But deɛ ɛyɛ ɛbɛduru mmerɛ bi no na nsuo no bɛyiri ama adwuma korɔ no a moyɛ no wɔ hɔ no, obi deɛ akɔ wuram asɛe ne deɛ. Wɔn a wɔwɔ ɛkɔ Stanbic Bank hɔ no, very soon, yɛanhwɛ yi a, nsuo bɛyiri aka wɔn nneɛma so. Na wɔn nso adwuma abɛsɛe o. Nti Adɛn nti na? Nti ɛyɛ saa na yɛwura assembly na specifically wɔn mo ɛyɛ department bɛn na ɛyɛ sɛ ɔmo enforce sɛ saa afoɔ no nyinaa bɛtu afiri wɔn na ɛyɛ contractor na aba site abɛyɛ n'adwuma? Well, I'm not conversant with the strict enforcement, but at least I know that the works department is there. Works department, ɛyɛ ɔmo asɛdeɛ sɛ assembly ni hyehyɛ yɛ sɛ ɔmo bɛyi saa bibi no, ɔmo bɛ enforce ɔmo saa nneɛma no yɛ adwuma. Na And it is not about the works department. It is about leadership. A ma strict instructions sɛ this thing should be done. Leadership bi te sɛ hwan ya? Oh, mɛsɛ assembly no wɔ wura. Assembly no wɔ ne ti. Nti yɛne deɛ kasa assembly yɛ ma strict instruction a yɛne nipa a ɛte sɛ. Hwan na yɛ sɛ ma straight? Hwan? Executive wɔ hɔ. Ɔno nso sɛ ɔka kyerɛ na ayi a yɛfrɛ no sɛn, the works department head a, ɔno nso bɛtumi ayɛ. The engineer of the assembly is there. Nti so whosoever should be tasked to do from the municipal chief executive no, he is free to it sɛ the strict enforcement. Ɛyɛ adwuma, that is all. Nti wo susu sɛ ɛyɛ strict enforcement no ɛyɛ sɛ Ɛyɛ contract nko ara deɛ a, there should be strict enforcement. Wohwɛ ɛyi Sinohydro kwan na wɔn yi no wɔ yɛfrɛ no sɛ New Town hɔ ewura mu no a, na nkurɔfoɔ kiosk bi ani hɔ. A masa adeɛ na yɛgyegye nneɛma so saa. Nti wogye di sɛ Na sɛ nkurɔfoɔ kiosk wɔ hɔ. Wogye di sɛ ɛdeɛ na wɔn de wɔde wɔn yɛ aha deɛ ɛyɛ a ɛyɛ. Nti wo susu sɛ saa na asɛm no teɛ deɛ a, there should be ɛyɛ the MCE ɛna ɛsɛ de ne nan si fam ɛyɛ saa action no? Ɔmfa ne nan si fam, ɔmfa ne nan si fam, that is all. Because sɛ yɛ pampa nkurɔfoɔ, mi ba kurom ha 83 no Sompa FM. Na sunya no gyina baabi a ewu fie. Wogyina baabi a ewu fie, borɔno biara a wobɛgyina no wowu fie, ɛnna ɛka amoa. Na since when na ahu sɛ ɛka amoa? O sɛ Since when na ahu sɛ ɛka amoa? O sɛ ɛnyɛ nnɛ, ɛnyɛ nnɛ, ɛyɛ kakra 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 kakra. Meyɛ assembly man wɔ educational zone, kiosk baako koraa nsi kwan no so. Saa. Mampra na kiosk baako koraa nsi kwan no so. Nti this time deɛ ɛnɛ kiosk wobɛka meka kyerɛ wo sɛ masa sɛ inspector ayi hwan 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 inspector bɛka kyerɛ wo sɛ dabi si nyinaa, me deɛ mente aseɛ because ɛyɛ highway a ɛhia sɛ nkyɛnkyɛn nyinaa da hɔ na yɛduadua nsinsan no ne nyinaa na ɛma beauty ɛba kurom hɔ. Obiara kɔ a, obiara penti ne dan a wobɛhunu sɛ dan wei ɛfɛ na ɛwɔ kwan ho. Saa ne yɛkyikyiri kuro. Okay, yeah, aka 20 minutes na abɔ ɛyɛ 6 o'clock. Yɛmmra asɛm no ankasa so. Ɛnora yɛne owura a ɛyɛ Bartolome bɔ nkɔmmɔ na deɛ ɔka no nyinaa ne sɛ sisi ase no woba ɛyɛ Sunyani East constituency a, ɔno yɛ regional chairman, sorry, ɛyɛ constituency chairman ɛde ma ɛyɛ Sunyani East, na ɔsan so yɛyɛ NADMO ɛyɛ boss, director, fine, but ɛna no wosan so ka sɛ wo na woyɛ ɛyɛ constituency chairman ɛma ɛyɛ NPP ɛba Sunyani East a, na sɛ dabɛ na abɛyɛ chairman? Yo, ɛmi sɛ asɛm no kora yɛfiri aseɛ no ma nkyia atiefoɔ, nkyia atiefoɔ, wɔtiefoɔ mpa de sɛ sɛ mo mahwete wɔ kuro yi mu na mo pampa ayɛ agye kuro mu no nyinaa pa. Yɛda ase paa. Nti mekyia wɔtiefoɔ nyinaa. 2018 ne yɛto aba ma ɛna mbɛyɛ constituency chairman for my second consecutive term. Yɛto aba maa me no wieɛ no, Sunyani East yɛnto aba bia. Naano yi na yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛyɛ reorganization wɔ Sunyani East constituency. Sompa FM. Yɛhyɛ Sompa aseɛ no na meka FM. committee no a yɛbɛhwɛ ame ato aba no. Ɛm sɛ naano meka saa no no nyinaa hɔ. Yɛfiri hɔ no yɛnto aba biara na me meyɛ aware sɛ Nana, but emi nua Bartolome nso yɛ aware sɛ me ne no te hɔ ɛwɔ saa hotel yi, People Hotel, a ne yɛyɛ betting. Wɔn a wɔn ani gye ho sɛ wɔn bɛyɛ polling agent na me ne ne mmienu te hɔ na ne yɛyɛ betting. Na court bailiff ne apolisifoɔ ɛba a wɔbɛsɛbe yɛn letter maa yɛn injunction, ɛde injunction to yɛ process no so a na ɛyɛ mmeranteɛ bi a Asoma and four and three others, Asoma Muhammed and three others. Sumpa TV. Wɔn de asɛm no, wɔn de injunction no to yɛ so no, me nsɔre firi hɔ sɛ medi court mmara so sɛ since a court de injunction ato so no, mentumi, yɛntumi ntoa so. Na ɛno akyi ɛna yɛkɔɔ court 10 days time, yɛkɔɔ court. Sumpa FM. Yɛkɔtena court, court ka kyerɛ yɛn sɛ asɛm no yɛnkɔ siesie no fie na ɛnam so na yɛntumi anya yɛ party intact. Judge ne kan na ɔhyɛ me sɛ, Chairman Damta, wo na woyɛ executive chairman of the Sunyani East constituency, ɛno nti Ah, ɛyɛ ah, ɔse wo na yɛ outgoing anaasɛ wo na yɛ chairman? Dabi, sisan mmerɛ no na afei yɛnyɛ ɔnka adwo ɔso, wo na woyɛ Sunyani East constituency chairman, hwɛ na ma asɛm no yɛnsiesie. Ɛhɔ ara na mede kɔma Council of Elders. Wɔn frɛ wɔn, yɛkɔɔ court na wɔn nyinaa gyina hɔ na court no ka de saa ayi no ɛde hyɛɛ me nsa sɛ wo ne Sunyani East constituency chairman, kɔ na kɔ siesie asɛm no na bɛbɔ mu amanneɛ in a man's time. Nti metu saa na ho no. Ɛno akyi Council of Elders frɛ ma ama, nti Council of Elders san kyerɛ brɛ court sɛ ade a mohwehwɛ sɛ nka yɛbɛsiesie no fie no, Chairman Damta de asɛm no aba gyan yɛn Council of Elders, nanso other parties no ama, other defendants no ama, nti yɛde court yɛde asɛm